Yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube. Midin ede edusei. Mefa akonyare so na mabwera me chef kesiem na mehra de otikruwi ene krari ene brari ngoma so na si to abio kuntun kantabo ho Santimaira. One na akoradu yadom. Sante hema nufutabraba Asantemai ne Ghana kamfo nyina enoma no. Na mabushi makwa asankare na makochia mi ame maame na abna chirewa one the Asankare Traditional Council ni nyina na mafa akonya wesi so na machia na aba fokoko amwatene jaache hene ono aso na yi otumfo achia me panyini one ni nuanom na amensa bonsu na aka ase hene ene nana kwabenanti eye nana abodom hene na mafa akonya wesi so na machia Asante Brempon eye nana ya usupanyini a oye wa ase hene ono aso ena eye otumfo chem abonika he said the manufacturer of the shield of the king of the Asante kingdom into ono na esanso ye echem hene mechia na ebru nana ya osu panyini abebiu mi pacho video bi circulate eye inua Kofi Adoma Nwanwani brekumni video ni miahu se ne wofa ese oye bandani na banda eni sampa eni brenim brenam enyina eka Asante the Asantemai Traditional Council omunyina ti ehye sikadwa no ase enti se Kofi Adoma eho aka sebi ebru sebi anyado yenua no enti wose yesrebi ema no we die yefa akonya we so na yasre Asantemai nyina sebi ebru Asantemai yetete yenye yesemwa nti sebi ebru sebi anyado yewo abadaye ewo tema emanipa sebi ebru sebi anyado Kofi Adoma Nwanwani ordinary kohwe baabi a eni kwase ordinary hwe Bible mu kwai the prodigal son okoy eba ema naja eje no nti se Kofi akọ na to renchem atona yesre yenuanom ekuye kotodwa nyima ye mompaye ebi emfa ensre ema Kofi Adoma na yenkohe Kofi Adoma video yi ye ba ya bedi nkomo baako mienu miensa abetutu ye hofo yenkohwe mra afi na amamre kese pa ne ba bekoso na amamre no ene se esese yeso eja a eye adua na eja no na ha ne de omrante na tutu machines no but se wantwa emma ne nyefe na me si okay ti wa me wo Osmo Pocket 3 ewo ho na me yiye na me sha ase se me twa enti ba bia me gina no na nipa ne san ka kya me se da bi de obeya amamre na nkasa no bebie ne car ne pono no wasoja no enti kogina ne sei ho na obenya ne yiye manhu anyina ba bia na me gina na mi ko gina ho me de mi gusu a me twa abrafo yi wo ho afahye ye koda ye twa a omotutuo ma ebigu ye trimu na omoto me gina ho be ye sima ba konkomie no de me hu ya ne se itu atoma mawunu hwe bio masum nyina mente hwe afi mani mu promoja si mani fra enti mimuni ye kuri ye koye eni ye demetna kamu na me si omu fansi omu tawo mu mame na me de to mani mi se mani mo hye me asija na promoja na me de tawo ne kata mani ye de me call ma hospital asem no wa prepamu but aka se abusuya hia na ese me ba ma ne ye kire de asiye na ama me kire mu sei ekodru do ma hospital na ya ona no eden metiko emi ya na ya ona no eden enti omo sha ase wo me mpane ya be ma pen na akofom kakra
ɛna wɔn sɛ wɔn rehwɛ m'ani no so nti wɔn hwɛ yɛ no na doctorfoɔ no sɛ aha ɛnyɛ koraa nti wɔn mmaa mi hu no nsɛm wei no mɛka agya biribi mintimi nka ne nyinaa ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten ewie ɛsɛ hospital bi wɔ osu yɛde mi ato kaa mu na yɛkɔ yɛbɛdu fie anwummerɛ a na mabisa nana sɛ nanana wate dɔmaahene nka yɛwɔ hɔ no awuraba a yɛkɔ asii no so no ne din no yɛ Linda ɔka kyerɛ me sɛ wabɔ nana amanneɛ na nana sɛ owie afahyɛ no pɛ mɛte ne nka ɛnyɛ sɛ sika bi ɛna mehwɛ afiri ne hɔ but mehwɛ sɛ at least ɛnɛ meduru ha mehwɛ nnipa ɛte ha na mebisa sɛ this could have been my funeral. Ɛfiri sɛ nansɛ yɛ na metee sɛ yɛsɛ etuo kuro yi abɔ bi ɛwɔ nungua hɔ nungua area hɔ ama nipa no awu ɛmu yɛ na me sɛ nyame dɔ me nananom nso agyina m'akyi ɛfiri sɛ na ne nyinaa mu ɛkɔ wieɛ na atwa sɛ yɛkɔ amanɔne na afei ɔfankyɛ me sɛ mapagya meti ahwɛ soro mesi metiri ase a bi wɔ hɔ a mehwansi a na mogyaa wɔ mu yɛkɔ amanɔne ɛkae sɛ mede yɛ calls no bi na doctor ɔbaeɛ na ɔkyɛke me eye pressure no a ɔsɛ ɛwɔ soro nti ɔsrɛ sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a ɔmo ka a ɛma me nte tie nkɔmmɔ no bi wɔ hɔ bɔn sɛ na afrɛ me yɛ no aka kyerɛ no bi wɔ hɔ a na mekae sɛ baako koraa deɛ Angel CEO na ɔwɔ hɔ ɛyɛ Vincent oduru hɔ osu saa menim sɛ deɛ doctor ne kaeɛ no sɛ yɛde ohun yi o I don't know and na ne nyinaa mama yɛ basaa but na me wɔ gyidie sɛ mangu abra atuo no tooyɛ no menim sɛ nyame ɛwɔ biribi papa bi a ɔbɛyɛ ahyɛ asɛ no afei deɛ memia m'ani na mahyɛ keki mede m'ani ɛyɛ nifa yi a na makyia no de managyi saa sɛ nana bɛtoto nneɛma na yɛtumi atu kwan akɔ akɔhwɛ deɛ adɔktafoɔ a ɛwɔ amanɔne ɛbɛka afei deɛ ghanafoɔ hu video no asɛm no saa sei na ɛteɛ asɛm no saa sei na ɛteɛ ne nyinaa mu mekae sɛ asɛm yi siiɛ ɔpanin baako baa ha a na ɔsɛ ɔna ɛyɛ committee chairman ma afahyɛ na ɔno ankasa na ne ho mfa no na afahyɛ no ase koraa no ne pressure kɔɔ soro ma ne mene hwee nti ɔno ankasa aba nkran a ɔrehwɛ ne ho yadeɛ na Linda bɔ na amanneɛ sɛ asɛm no sei na ɛteɛ nti ɔno nso baa sɛ ɔba bɛhwɛ na ɔhu deɛ asi no a watumi akɔbɔ amanneɛ sɛ na kyɛ sɛ silaa no obiara nka ho hwee no nana na me phone no na mentimi sɛ facial recognition koraa nhu m'anim
wone me password no bɔ fresh mama hene if is a kwa meko nyina me ne di nkomo saa nti Saturday na wanhu me wo ho no at least e bia wate nti me kai me refre no ene wo se nana suma mama hene o ma di ho yawo if is a wo de ye ne wo te se busua minim se wo ne me kunu eya yonkofo kra ansa na akwa kwedi hene enti anka asemi esi ye wo de yemfa ne se ensi wodoma esi wo ba bia mpo a anka wo be frɛ ebisa se menua na ete sen but me hu se wa frɛ mpo adan dia na mo ate wo ho ana mo nso mo afa ne se ya agro ni bi na ma di ho ya pa awana sema ma hene se me ni me ho ya o efi se mentiye na abra fashion na ekoso no Saturday no na me hu se angel fo no ene Kofi TV ne media houses no ho ne magraheb na mbisa doma ma hene se na Kofi adoma wo he no si Kofi asan konkran but when misa no details no na just say the all kind na dia dances na doma ma hene nim se the atominia and intimi antena ho to the deba na nkasa mesan ba nkran enti mana na ni ne ho yawo na say ba fe dia meti e bi makoye video say ena na pass mama hene cha wan pa ne chawo mama hene emom na ka se da bi so bo no memmo me so bo sisi afi se mentiye asem we ewa na ne tintini ne tietie mu ne se eye me ya eduru ba bi no nsem ni bia na me te na me se se ne nka me we anka ye ebi se debi abra ye bobo sika no so na me hwe yawa minamu na me hwe de ekoso na se de enko but na we kan share ho ma kan share ne se adi we de if you say entia eso mani be nkumi ekoma dwen mu na ehwo aka in fact operations are more ye ensia operations mako so na baako kra scan ne de I say the akai de gisi jana wo musa na ordinance fi se ba bi e wo no ye kase yi a wanhwe a ebe wie no na asia kofa ha ofoforo e de aba but eni no eye intelligence say ebetumi ahile with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe ye tutu ho kwan ya ye de ebetumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba minim se de asi mu begu so nsa fise mentiasie afe mi wo ho abra mi wo ya umu ye wo akwantu mu a ye hwe me yade meti se nipa miensa ne yeko e de otoso miensa no bo video bi na meti se obi kasa meti ne na me se enye me CEO Vincent na kasa enimo kese wo ya de ba ko ha o mpese ba o sabe nkumbe ho it wasn't the amount they were mentioning. We na bi the figure to dwa nsem bebre mini maybe omo ko fefa ni na free medda aboafo bi nso a aboaye na omo mpese bebo wo mudin na ya brefo nso nyame nhyira o afia pokuya nyame nhyira o no frɛ oni ne kunu no mo bompaye
Dr. Kwakuotin, I mean, show. I work for my dear. It's okay. Nah. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Yeah. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Said you may fray, I catch it. Sumama, and said, Nana, many a million in radio mean who are dear. I see what you mean, Cassa, who be who are dear. You're positive. It's okay. It's okay. And soon in Namo, Nana. What by inauguration? Again. What by vetting? And yes, we are Cobeba to trust. Oh, why? Ipacho video no ena yakohwa na sebiebu nyaado ya asefem areho sebiebu nyaado bi beto ne nsa afrew sebedi dwuma ewo ne dwumadi a oya ase na atorenchem beto na nipa ne beyi nani not even a phone call na sebiebu nyaado minim se Kofi Adoma wani ene ne yire nana sebiebu nyaado omonye asesrefo na arechichire ewo nipa ho enipa arechichire ewo nipa ho sebiebu nyaado na domahene na asumahene na domahene kwampo in particular untimi mfre Kofi Adoma wani enka se Kofi o premame udimachi ena wabeye maade na to rentama to odi enka even a phone call nana wajinama we koma menuanu mu nyina enkwafo ene wonuma ewo social media so nyo obia na ewo so udi nachi enye ohini bia na wo so ya enkwa wo som no ma me fa ohini bi tse na aka asene enye mfa nto ho minya admission o university na aka asene twia me admission fi ma me so wo yimfu bebre asebia nyaado omude omumma akogu abrochire enkura esom wo botwini di o machia na o mayi 20 series amankura be sese o munkoche na omude omumma akogu abrochire timumi ehwe wonu mu a yedi wonu mu achi o se na odi woni bi achi na omoa wa dwane efi na chi na pe ohina sebia nyaado wotima ewo abadaye sebia Kofi Adoma wani yebeda na yirase ema no sebia ebi tu se ya bebre dwanija mema no yebeda na nase papa oni na busu ade omo ye surgeries eka ahodo yesre asantemai na nipa sebia nyaado ose ope obone da bia meka meso obi a onpe asante asem mpe sikadwa asem onpe eho nipa asem mmiefa tu etirim obi a oso onpe sante na asem onpe sikadwa asem onpe asante ma asem santini onpe wa asem nanka na asumahene unnim Kofi Adoma wani ansa na sebia nyaado ubedi sumahene to rencham tona oh, yakase ni paboni ni di o ni paboni ni. Sa na domahene oni na sampahene ti sei. Na sampahene eba etini fie et sisiye ame no kase. And so on for the paper enko for gazette kura no. Wasane na etwemanso. Ti mesramo mehwe wusu ye minuanuma santefo mo social media iso. Yehwe wusu ye no bia na kase betwa ade anu asisa gadget na dimlika na okonam 10,000 20,000 ti mesramo yehwe hu ye e mompaye emienua no na minim se so onya ayaresa na obabie ma obewu se oye bandani no ye santini ni ti santi ase Kofi Adoma yenya ade e wo manhia se nya Injil TV fo na ebeye na Injil TV de twa le kanti obetuna ba Kofi TV for twa bi da enso Kofi asantini na ke yehwe ni se dia eko bia ni won ma sebia nyaado obesre anaso obebom paya manu nenso oba de sefo a wachinchina ble desre emo empire ni bi manu eda mu nyina ase